ane awarefo 9 ta ekwa kwedi ne okurem ha mba de pam na dwuma de we no ne nyina ne say mekese watena fie saa wopon adwuma akofie ni wakwada woni ba bia akoda bia da wahye fie saa manafono akwanya bade amawo yaya bia kama betumi akwatena dwodwo ho kama wei in fact skaki to bi pa na betua oho nti obomode anse dwuma de we no wonye wo ho emfamfiri mo nnuane bekọ so benya bia di wobenya drinks akodo so anu dwuma de we yase na ne nyina ne say nwum besu live bond tenche bekọ so dwuma de we yase a in fact urafo nsu bekọ so udi mu nkonim pe yɛde kwa kopie wɔ East Legon bia hodo a wɔn yɛ ɛyɛ massage yɛato ɛbo ase ɛde wato mpa so atwetwe wɔ saa ma oni padua ne asa no wahu sɛ yes in fact wasa nipa prɛkɔpɛ na sema mu ɔda ne sɛ mo a mo yɛ asigyafo no mobɛdi kan akɔ 1st August mo nso so amawade anasa wɔ mpran ne kɔ no ano so bɛtɔ dwa ɛwɔ 2nd August 2025 enti mesra wa da dwuma de bɛtɔ dwa ɛwɔ the Days Restaurant ɛne wɔ East Legon ɛyi hu fanfire mo kram fremperifa ahomatrofo esi na gye mo nkyerɛ mu 0595 31 3013 0595 31 3013 and 0245 728705 0245 728705 and 0508 8051 00 na me ka se tekete no wa wo nkwa na wo kɔ no ɛyɛ 150 Ghana cedis wa den so ana wo mpra na ɛkɔ Tra na Ghana cedis pe na wo saka tekete bi ebi so DLFM fia wo ba wo benya bi na watimi e de akwadwumadie no ase Insu papa abe dwama so obia eto aguso tobi eye Lumba nsupa na mpenifo peshenkani a onim tricycle ane curating ye shenkani a mpenifo a 0555 274 757 and 0577 475 343 Madam Abanyameche ewo dansumo wo adjacent Lumba spot ya P2 lane freno ewo 0557 349 401 Mama Vic ewo Franco Sport oben ye washing bay no freno ewo 0500 680 783 Bra Kwame ewo da Akuma Circle Station oben Adom Choba no freno ewo 0244 094 793 Madam Edith Kusi ewo do wenyo wo Opsi Central University freno ewo 0246 601 004 and 0266 400 215. Akenkafo ya se nkonwa besoma nimre no edi amagye so eya wo fa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden ene ehunsi ompene mene Adwoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ya de kasebo no kire bankasa ebesomo DL News. Education, information, and entertainment right here on DLFM 106.9. Yamamo akwaba afitu milika na hia yen ewo Facebook no so a na ye DLFM 106.9 na yemfa kasebo no enchiremu emfa ensomo yensha kasebo na se emfa free court na ye kwa court yen kopie mu ewo dansoman nene Dansoman Circuit Court akwa setena ahye sem ohyenkani ono no oye taxi driver wadin finhia no aduasan kron 39 years onkwankwa demo emfie ne mako dumienu 12 years no nya dwumaden emfanka woni nyane se ne bone a wadie no ene se abaya afi ne wanya finhia no dunan osakra watumi asese no krabo premantam nti onkwankwa da afiase na onsomo man Ghana na taxi driver no ne den Ade Francis Emisa na nka ne kyerɛ mu sɛm abaya ya wanya mfinhia edunan obon ho maden etimi kɔtɔ Coca-Cola Coke baako na ɔde ma abaya yi ɛna owie ye no ɔma ne 2 Ghana cedis na ɔde ma abaya ne kan no bɔ mɔde dada no ɛde ne kɔhyɛ baabi ɛne akapia green suhum ensehom sana abrante watimi asese abaya yi na enka ne kyerɛ mu sɛm emla asam no edi kan ekɔtɔ Dansoman Circuit Court no ɛwɔ fimpim yenu na de no miɛnsɛm no ɛna Francis Emisa de to court nanim sɛ in fact
asɛm we no onimu fokra enti ɛyɛ judge ni otana kwamwam ɛyɛ Halima El Alawa Abdul Basit ɔka kyerɛ ne sɛ senior asɛm we menim ho hwee ɛyɛ metamfo bi ɛna watata me sɛ nti we de mesrɛ mu ada munya me nam na nkofie kram na nkra ne kyerɛ mu sɛ kwadubɔfo chief inspector Christopher Wanda ɔyɛ Wanda mpa kyerɛ mu a ɛyɛ ade a abaya wanya mfinhyia edu weekends bia da ɔkɔkɔtena ne ho nipa bi nkyɛn ɛwɔ La Paz ɛwɔ kremopure mantam na ɛnyɛ me bosom na da tɔso aduonu ɛnwɔtwe ɛwɔ mfimpim mienu ne aduonu miɛnsa mu mɛkyerɛ 28 October 2023 ɛna abaya yi ɔte ne ho nipa nkyɛn ɛwɔ La Paz wada asɔde anopa ɛfi senior man ne nipa ɔte ne nkyɛn hwɛ na ɔwu sɛ abaya n'anim asesa kyɛsɛ ontumi mpɔ ntena ase yie ɛna obi sa ne sɛ awura na adan ɛna woda sɔre yie mehu yie kura sɛ ontumi kura ntena ase ɛdeɛ na asi ɛna ɔse senior nya abotrɛ na memmo amaneɛ kakra ɛna obi sa ne bɔma amaneɛ ka deɛ asi ne nyina fa ba kokura ehinta me kura ɛna abaya ka kyerɛ ne sɛ winim taxi driver na ne din de Amisa Francis de ɔyɛ ne sɛ otumi fa me ɛde ne tra the taxi ɛyɛ red nim ɛna ɔde me call mataheko ɔdom kodu hɔ pɛ ɛna ɔkofa koku baako ɛna ɔde adeɛ fitaa bi ɛfra koku no ɛna ɔde ma me sɛ mennom yɛ no bɔ ne ho mmɔden ɛka me to mpam ɛne aha den aha mmerɛ aha den aha mmerɛ ne sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden ɛtete abayɛ nantam sadeɛ nyada ɛde srayɛ owie yɛ pɛ na ɔma no 2 Ghana cedis 2 cedis pɛ na ɔde ma no sɛ ne yɛgye na akwada pɛ bibi ɛdi ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ wonnim na deɛ ɛsɛ me no mmienu ntam yi sɛ obi tie a wahwɛ me no mmienu ɔman Ghana yɛnkom mɛgye wo nkwa ɛde afiri wo nsɛm wei ɛne kwadubɔfo amane a ɔde to court n'anim na mla kwadubɔfo de asɛm to court n'anim pɛ ana judge ɛbɔ ne ho mmɔden ɛkyerɛ mu sɛ asɛm no mpo ɛdi ka akɔdu ɛyɛ ɔdɔkɔ domestic violence and victim support unit ɔkɔdu hɔ pɛ na ɔmbɔ mmɔden kɔfa Amisa sɛ krakye ade a wɔyɛ ne deɛ yɛakyew kɔ akɔgyina mmla no Amisa kyerɛ mu asɛm wei nukure nim ɛnti wɔnye ntom nanso postfo mmɔden a ɛde nkrata ɛde mabaya ne sɛ wɔne mo mfa nkwa yɛre sɛ bɛnkɔ hwehwɛ mu sɛ anokora da so obi afa do ne nada na mo kɔ hwehwɛ mu ampa ne nua ne ampa taxi driver wanya mfinhyia no aduasa nkron Francis Amisa nsa ade ne wayɔ enti kɔto kyerɛ mu sɛ wayɛ de a ɔman Ghana no mmara wɔ mu nti sɛsɛ a mekɛsɛ deɛ taxi driver ne den ɛte Francis Amisa wanya mfinhyia no aduasa nkron 39 years no Dansoman Circuit Court ahyɛ sɛ nkɔda afiase mfia no maako edunan edumienu 12 years no nya dwumaden emfantato nto osi asema hodo a efri Dansoman Circuit Court aba enumedi e kase boye de mo kyeremo esomo yento akase bone so ene yeda so a egina court ho nsensem a na Accra High Court ahye se opani bia wedding mfirihia na aduasa ye frɛ ni do fia no onkodem mfirihia na aduonu etan se eyade a wabɔ mmɔden a etimi abɔ ne yiri tuo etimi ekuno ɛwɔ ne ba wedding mfirihia no ɛnan anim akyesa ya rahusem ye papa na ne yiri yo mugiri se yade owo ne mfirihia na aduanan mu akyese omotimi abobɔ ne tu a ne kunya abobɔ ne tu a watimi awu a kyese eyasem keto akra ɛwɔ honom na yakɔ adubɔni no ɛde to court n'anim se eye de esiye ɛwɔ fie honom no ɛno nam so ma abofra keto yi asa wayɛ basa esan se wugina honom na wo papa timi bɔ ma mi tuo na mogya timi free no na wo kikem na wodi yaw de ama abofra no kyese wayɛ basa ohu ne onye san sa abofra keto ade na nkasa anyama we de ntimi ensi ewo nanim na bra mo bɔ mmɔden a edi owura yi ekogina ye criminal court 5 a nipa odi asɛm no eye justice Kizita na akɔ wakwahye edi tudwa na oche mu sɛ yade a wabɔ mmɔden a edi ato onom sɛ ye duo ofinyanu yi onkodam mfirihia na duo no mmɔden akɔyɛ dwumaden emfa ema ɔman Ghana na yade ɔmo paacho esan so odifo na emomade ɔyɛ ne de wanya de ye kra na ye defense council ede mano enso esra esenke be yanka ɔmo man mfirihia na enum pɛ na nka ɔmo mmɔden no akɔyɛ dwumaden ɛwɔ hɔ no mesan se we ni ne edi kan a ama no edi boni se yanu ntie no nam so mere yedi na begina court sanso no yobi a nipa ebu ni ye papa bɔ ne mantem no aso ana etobi ede ma na busuafo edi ntinke be ya court na ma ne mfirihia na aduonu ɛyɛ mfirihia na enum na nka aduonu ne de na nka ɔmo mmɔden no ɔmo te so emfema no ana court ɛhyɛ se debi ɔmo
momodia nonko demu eye finisha na duonu no nye adwumaden e wo honom enfema oman Ghana enti wetima tutu e de abo ono ankasa ne yere na ha mutu etuo no enkra ne temso de bo na ha mu aha na yase baby a oba na japade ne won odi tuo no gu honom wahu so wase no wase no kra wahu no na ni partner se yesi ya mra abofra be ya mfie nan gina ho na oyesa me wo fa sefo ndi ateti se ya osika den kola ni benyi na openi a wanya mfinhia be ya duosia 60 years etuo kwa de ya de wo ebo wo yira ha mutu oku no totwene Nyankopon fa ye bɔ ne nkyɛ yɛnto akase bɔ ne so yɛmmɔnwura apɔmuden mu na ɔsoafo no na ɔhwɛ ɔman na apɔmuden ɛso ne den ade onimnyamfo kwabena minta akando ɔno kran so na ɔyɛ adehye a wɔmgwɔ sehwidwabo so ma se bedwane ɔde nsɛm atodwa ekirim sɛm nipa pii na kasakasa na wo mpo de sɛ wo qualify mpo sɛ wo kakɔyɛ ɔsoafo a wo hwɛ apɔmuden so na wonya doctor ni wo homa hodo a wasuan wankɔbɔ bibibia yɛ degree bia fa doctor adwuma ho na ba ne sɛ na wo krachi wo no wo kwakɔyɛ doctor adwuma sɛ wo na kwakɔyɛ apɔmuden so na emra ne kasa na okasa e de afa hyehyɛ wo da Ghana man panin e de ato wo sɛ ɔfa wo sɛ wo yɛ ɔsoafo sɛ be yɛ adwuma ɛsom na ɛne anya hwɛ kura no bosom makomako nsia akyi bebu nkonta na Ghana fo nyina hu sɛ de adwumade a wodie no ɛteɛ na Ghana fo nte wase na ɛho nkasa ho na wɔka ɛna wo kyerɛ mu sɛm eduba bia nipa pii na keka na me kwabna me ntaka no ɛna me doctor ni ɛna yɛde makoto aso ɛhwɛ o man Ghana pɔmuden so ntimi modern bon so na ɔse dabi Ghana fo nkasa dodo munya abotre medwumade a mudi na homfoma ni kotia wisie mfanhwɛ monhwɛ de me yɛ no sɛ ankwa yi a monka ekɔyɛ nso de a monka sɛ ma yɛ ade we nkyerɛ sɛ doctor asɛm kram o kyerɛ mu a anya hwempo no okɔ parliament a o man Ghana ma se bedwam aso ɛyɛ no ɛna bɔ ne homaden ɛhwɛ pɔmuden so wɔn abadwoko ɛyɛ committee no aka ho bi ɔwɔ nim de apie ɔde yɛ adwuma enti ade enti nene mo kasa o kyerɛ mu a momfoma ni kotua wisie fa hwɛ sompa ɔsom na adwumaden a wɔbɔ na monkanfo na munyae sɛ mo kan nsɛm edibu na bam ɔde nsɛm sɛ ɛto central anim. Now, not being a medical doctor and therefore you are not fit to become the health minister. I am not the first person in that ministry who didn't have a health background. Dr. Sepanyanki, because he's Dr. Sepanyanki, maybe some of you think that he's a medical doctor. He's not. He's a PhD holder. My own friend, Ajimamanu, there are quite a number of them. And arguably, I'm told, that the best health minister so far is Mr. Nhyiraba Donko, arguably. But Nhyiraba Donko didn't have a health background. And for me, I have been a ranking member on the health committee for the past 7 years. There's no sector in the health sector, there's no agency I have not dealt with. So I'm very conversant with the sector. 7 years, ranking member. And my work as a ranking member is there for all of you to attest to it. And so whether or not I am fit for the position, what I am doing now is what you must judge me with. That's what's important. No. And yes, I'm a medical doctor. And I said, Bibisa, Namum. The me ya na momfoma ni kotua wisie momfa ni akire na monka ho ensem eno achi ene wasan akire mu sem eyade a nipa bebro empem son 7000 wode mo nyina da atimi akontete ba akwaji nimde sei wode ba akwaye adwuma e wa yaresabia de wo ye nurse midwife ana se wo ye doctor no bebe na tife nya adwuma nye o kire mu sei wode mate wode mu ni suo pa na mo gutu hye ne ma enche biada aban diskabeba momafo mu nyina da adwuma ono so kire mu sei. We recognize the challenges of over 70,000 qualified health workers currently awaiting employment, but I want to assure you that we are working tirelessly to clear this backlog. In the past 6 months alone, we have successfully finalized the employment process of over 10,000 nurses and midwives, with many more to come. Ladies and gentlemen, I am proud to share that we have taken decisive steps to clear the salary arrears for 321 pharmacists, house officers who completed training in 2024, with payment now being processed. While 1,621 qualified pharmacists await permanent employment, we are prioritizing their recruitment as part of strengthening our health workforce. This is just one example of our broader commitment, clearing the backlog across all health worker cadres, ensuring every qualified professional has the chance to serve and strengthen Ghana's health system.
To complement government recruitment, we are exploring managed migration and private sector options. Regarding managed migration opportunities, over 13 countries have now expressed interest in recruiting Ghanaian health workers. We are formulating policies to ensure these benefits are fairly distributed to both our health system and our professionals. Furthermore, we are also investing heavily in their professional development and welfare to ensure a motivated and skilled workforce. In this regard, the government has implemented conditions of service agreement with our health unions. Enuachi eno ninyamfo kwabena menta akando kasa mu bieu ene wochire mu sem nani agipa efrise wanom abamba nansanya dei enya de ebimpo asipen sa ban bi aba ohare so sa etimi atabiri sika botene baya 603 million Ghana cedis so de kwa kwotuaka efrise wanom amukita apomoden sa achi ba mo kwa sabia wanom entua sika no ekada hopa na ban ba bon homoden etimi atabiri 603 million Ghana cedis e de akwotua in fact wamojene Ghana fo ho pa titru ene wonom apomuden ho. Furthermore, with the increased funding to the National Health Insurance Scheme, we have increased allocation for claims payment from 56.2% in 2024 to 65% in 2025. And we plan to increase it to 75% by 2026. As the fund grows, we will ensure that every CD reaches frontline services, providing quality care to all Ghanaians. Not only have we uncapped the levy, but we have also been committed to releasing funds swiftly. And I'm proud to announce that the National Health Insurance Scheme, National Health Insurance claims arrears totaling 603 million Ghana cedis as of December 2024 have been fully settled. This milestone demonstrates our commitment, government's steadfast dedication to timely payment and fulfilling our obligations to healthcare providers. And let me state on record that in the history of the National Health Insurance Authority, no government has paid or released monies from the consolidated fund to the National Health Insurance Fund promptly as this government. In fact, we are doing it on monthly basis. Ne kwa kramo no ano nimnyamfo kwabena minta akano kasemo ene wochire mu sei yanka nchira Ghana de hye nyina sei enam sei Ghana mampeni John Dramani Mahama na niku apomuden ho nti watebiri sika e de akọ mensini ahodo nyina mu sei assemblies ne nye na omomwa na nya hwekura mpo no mensini bia mu no wanom entimi inside sabia na mwa sebe yobi ho dodo na obenya baabi akọ Agyei apomode no so chire mu sei e de tonsentwerefo anim. Gentlemen, notwithstanding these challenges, we remain resolute as part of our firm commitment to fulfilling campaign promises and transforming healthcare infrastructure, particularly in underserved areas. The government has released funding to every district assembly to support the construction of at least 2 new CHIPS compounds each year. This investment brings quality health services closer to communities and shows our government dedication to building a stronger, healthier Ghana from the ground. Across the country, within the public sector, we have 6 teaching hospitals, 10 regional hospitals, and over 9,025 primary healthcare facilities, including district hospitals, polyclinics, health centers, and CHIPS compound. Any awoti ye ayo swafo no ene wo hwe o man Ghana ya pomuden eso onu kra yenso no ye mase bedwane e de ma de hia wonom e wo sehwi duaboso ne den ede onimnyamfo kwabena minta akando. Yantua kase abone so na mayor Edema London Mr. Sadiq Khan she say UK aban no kebe yanka kwensidi omode ato international student ne so no omomomode ano munyi fi ho no manya sa de ono de obo mokokoso musika sem ebetimi akofem no chema proposal omode ba ye din da so ye pull up the drawbridge to international students no de be say London any UK sika sam no kra no din semi etudwa wa bra bansra hwe ye 5-day trade mission wa Africa ana di tudwa no chemu say ye hye bia ye aban ne hye na ya no mo ye mfomso into say wo ye say ye de international students no mo so ebete kra na home office data na ebeto dwa October bosomi 1 mienu
aduonu nan ni mu kyerɛ sɛ ɛyɛ kita wɔn nsa bosomi ne ɛne ɛbɔ bosomi nim na kyerɛ sɛ international student na ɔmo so ate ɛde akɔ 16% a kyerɛ sɛ ha adwin yɛ papapapapapapapa saa nso ana ɔde to dwa na ɔkyerɛ mu sɛ yɛ international student na ɔmo ana ɔmo boa ɛma UK etimi nya ahonyadeɛ ma kuro na akasa yɛ kuro nti nkɛbɛyɛ anka UK foɔ ɔmo nyi akwansideɛ ne emfi ɔnom sɛ ne ɛbɛyɛ UK kuro no ebetimi ɛgyina ne nan so na ɔno ɔde ato dwa ɔkyerɛ mu sɛ ɔyɛ mayor ɛde ama landing de ɔbɛhwɛ sɛ ɛyɛ partnership ɛbɛkɔ so wɔ aban mu nyinaa no ɔbɛpene so. Trump is attacking international students. We in the UK should be encouraging talented international students to come to our brilliant universities. And I know from speaking to Londoners who originating from Ghana, they contribute hugely to our universities and to our city and to our country. And so, you know, if the British government is thinking about having a decline in the number of international students, I think that's a mistake. And so what I'm saying to the British government is look at the benefits international students from Ghana and elsewhere bring to our economy, but also not just financially, the benefits they bring in terms of when they return to country of origin, they fall in love with London. The first African-born president of Ghana himself studied in London, so we can see the benefits of people from Ghana and elsewhere who study in London as a partner and as a friend to share best practice, and that people-to-people power is very, very important. So what that enables is us to share ideas. I'm seeing the mayor tonight, I'm seeing the president tomorrow, and we're sharing best practice. We have now a trade deal between the UK and Ghana, really important. We're also making sure that we share ideas, whether it's business, whether it's trade. We have a London growth plan. We want to grow our economy over the next 10 years. One of the ways of doing it is by students, universities, sharing ideas, but also in addition to this, the sectors we currently have, financial services, professional services, culture, we want to think about new sectors, tech, AI, quantum computing, robotics, and that means speaking to other cities around the world, including in Ghana, about what we can do working together, because the reality is we need to create jobs for young people to have. What we can't afford is for young people not to have opportunity for the great jobs that are being created. Enia uti ye Mr. Sadiq Canon mayor at the Malandin. Lenuachi anagamanche yakin taki teiko churo tosumieno editu jano chemu se London any akra for enkambom sanya beye bebuwa neba hunidia unsama bibia betimi akosuye esa so huni se nipa kromienu we etimi jina ebebuwa ye papa. Just like London, we want to develop Accra into a safe, sustainable, future-proof city that works for the people within the context of our culture and our tradition, norms, and usage. In this regard, Accra and London can learn a lot from each other. One of the ways we can do so is to establish an accredited exchange program between London and Accra that involves the replication of waste management systems employed, learning best management and development practices as well as skills and resource potential exploration through observation and targeted training. Mr. Mayor, we hope that your visit today will act as a springboard for developing mutual beneficial partnerships, promoting security, economic stability of both London and Accra. Once again, you're welcome to the city of Accra. We look forward to a long-lasting, fruitful relationship. We pray that you will try to taste some of our staple foods before you leave here. Enia uti ye gamanche kin taki teiko churo tosumienu. Yantwa kasiyebono so na yemfiri nkran pompone matemo na yemfa yene emfenkyire mu ewe pie matenem na akane mahyebedwane edema adehia wanom ewo Ebuakwa South ewo pie matemo ne den ede emranim ni Samuel ata achia edensem atudwa echirimsem nipa pina na monte asma mo kan say New Patriotic Party MPP amanyokonu kugu amudi ye ewo mfempemienu ni aduonu nan abatomu no yemfa sobo ni nyinada eva ma wonom frank atuni otu frank adema wonom akane omampenen ebedi akire Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ene yemfa tansa no emfa enso anom na ne kasa mu ene wo kire mi say onum de enti a Ghana fo bi ekasa sense efrisem na nsenya da committee a MPP amanyekuo no ete ya na wonom ehwe de enti anam so ma emfempemienu ne adonu na bato no omudi ntwo kese esa no omfa ho nsem emetutwa na no ene wo kire mu am
ɛyɛ committee no opanipa ɔyɛ wɔnom tetrani ɛyɛ akane masebedwam achamehene right honorable professor Elon Mike Okwe hwehwem beto dwa kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ nokora da yɛ doctor Alhaji Mahmud Bawumia modemo na nkon kantre mpiama yoko no edi ntwom doctor anasa Mr. Atachia kasa mu ana wo kyerɛ mu sɛ ɔno mpo aka no yɛ ɔsoafo no hwɛ ɔman Ghana enyuma ɛna afi nso adansie so no kyerɛ mu a saa report aba bonten no ɛnyɛ nokora na ne nyina ne sɛ wo hwɛ hwema wo da beto dwa ne kyerɛ mu a aka ne Ghana mampene na adoda nkwa kufu ado ɔno wankasa na wantena se ayɛ nhwehwɛ pagye no ahu bɔtɔ ano amfa kura mfa nhyim ɛna kama mpiama yoko no edi nkugu a ɛte saa no ne kasa na okyerɛ mi sɛ ɛnam saa nsɛm no nti NDC amanyoko e bontoa ɛwɔ mfempem mienu ne adonu ne abato mu ɛbɔ mo ho mɔden ɛka nsɛmbɔne ɛde gu Dr. Mahmud Bawumia so woto abama na wato ama aka na ɔmampene na dankwa kufu ado saa ma papa yi edi ntwo okyerɛ mu sɛ efin bia ne ho na ne nyina ne sɛ ɔno na ɔnya ɔmampene yɛ ɔmampene abɛdi akyire kɛkɛ na nim sɛ ɔmampene abɛdi akyire nso a wotumi nso a de ɔmampene bɛka no ɛno na ɔka hwee na wo sɛ tisa wo ka na ontie ne sɛnti na aka ne ɔmampene abɛdi akyire no ne tumi a obetuma sesa Ghana nti afei na ne bra so onum dia sɛ Ghana fo de akonwa hyɛ ne so bɛboa pa ne sɛnti ɔde adesrɛ de ato MPM nyoko nanim sɛ emfimpim yenu ne adonu nwɔtwe mokopo obi no abɛda MPM nyoko na no akɔpere tumi a montomfama Dr. Alhaji Mahmud Bawumia no no sofata. In fact, on kasa asem nyina propaganda na on de. Data aba even my Okwe report on kakra yete no. E kire say enye Bawumia nti ene eluzu aba no. But the government system na do kufuado e di anim no e ka ho bi pa. The keklaka no fiwo. Enti ade nti na obi ya bɔ no MPP sotro kese ete say na mo se enkoto ne ntwene. Enti mo yo de na on de nam no. If you say 777 oh get Bawumia and then you get two of Akufo-Addo propaganda on the bang in say Nessie Akufo-Addo way was from Bawumia also no one bema. I dream you couldn't a beer Akufo-Addo ama crimes I dream in P because Akufo-Addo man penny any man penny you I bet the HB no would to me for 4 person materials and then do an aso and then there's all cofa and same for basso or nunti lose elections. Say logic no a more rem oh yes I did on Imbiguas and Cobebia for when you see of when you bui and about me and lose elections. Ania woti ye aya kane masebedwane edema deshia wonom ewo ebuakwa south abatu mpesua so ewo pie matenem ne den ede emranemfo Samuel ata achia na maneboy yensem twreni kontehene Kofi Obo ene defire apie mantemo ebesom ye Yanto akasebo ne so sene ebe ya ahoban bo ho nsem betimi akoso ewe MPP for National Delegate Conference omo be ye ne hu nti no ahoban bo fo abomodin akoye nhwehwemu ewo honom ehwese bibia ededadeda ye na ye personal edifri Ghana Police Service aso na Ghana National Fire Service omo na ye party organizing committee for ne bomodin akọ University of Ghana Sports Complex ekohwese bibia ededadeda na akwemu sene ebe ya ochina meme ombetimi akoye omo eye National Delegate Conference no na yade omo share so mbehwe ni ye sane ebe ya eye asumdwe betimi akoso no maboabo omo ho ede ama eye mfimpim yenu ne aduonu wotwe na yade ahoban bofo ne so ko hwe se eye safety protocols nini na ewo hono ma eye ehihye ye sane ebe ya program kese se ebetimi akoso ewo ho anti ehunfo ni na etwa no aha MPP wonom Delegate Conference no ye kine betodwa ewa University of Ghana wonom sports complex wonom no ene etwagu o Facebook nso nti oba ubenya bi ni wahwe DLFM 106.9 we ye ehunsuo mponi ana meboa ana me office ya de na wesire wo fe we ye ehunsuo mponi enti ubehu eye mpanifo ahodo mu firi ahobambo kuom akwa wonom eye inspection eye hwehwemu ahwese de hote ahobambo nsem be ko senti e kira mu kira bibia de din enti zemtwefo se ye ko mu nyina momra na ye nyina ye nko na ye nko hwese de be ko ede Agyei Sikapa eno ano na yenkenka adwenkyere ni bi ni yenkokora ne wahwa ya so be hye na wei every Janet asie dua na wo kire mi say in fact kasebo ne mu odese wotian live na wafa asem da se wei every anane kunsu kodwoko na say in fact kasebo ne mu odese dabi kasebo we de no size wei so every coffee parliament obi sa Ghana man pani se na Unibank and afin so pa kwasi indium ne bank ni nyina wo hen Ghana for hia dwumanti Ghana man pani memra bio ne beboa pa we live
edi free agona bobi kuma pa meda ase Samson na ekuya mo abo aten so hwe live kwa se boni mo de aka no meda ase Samson na Richard ahwe so hwe live edi free DJ Ghana man fide ni so a na egbe chire station DLFM Manes Kwadwo ene Adwoa ehun so mpani ka se boni mo de sei Samson na me wa fa ase a odi free obo ase ba ma ha ma obo ase na o chire mi se ka se boni mo de pa de aka ne de meda ase ji wa o kaka no party headquarters Ghana ni ya ba wonchen sofa na min sofa asem ni nyina ni e Dan suma circuit court akwa setena chire mi say shenkani otwi taxi the day at the Francis Amisa wakwato ade ahya abaye a wedding finhia no do 14 years so ede coke ba ko pede adada no ede aduragum ne nada ewie nso a o man sika so mfa nkoto aduane a 2 Ghana cedis na kokompo yeto ne sen e ma koto ahye so nkoda mfinhia efiase mfinhia mako edu num 12 years no nya dwumaden fanfan ka ho me wafa asifo ne de omo yei obi nso akwa ne wife na ha mutuo ekunum 0534050199 0593406565 what is me wafa asifo ne di nyoma bi se ya wo ka ho se ma dwo medofo ya nua o praise hallelujah kofi ma ashama ndamon city nie set takumono we ya brother set sakumono champion me yenti anumre thank you That's when the panda wanya the crowd. Na show for pie ebui. Ka ho ne beboa o. Oh, a show for anya. Wanyade. Ese wo na wo megu asa sanko dem no. Ana do bo ne yiri tun so ntimodion. Na ha mu pa. Hey, obi enya odo se no no di agro. Nyagro. Ezi uni nyame ya djuma wa. Wo so ni nyame tina brother set sakumo no nyame chira opi. Wosu betumi aba 0534050199 0593406565 taxi driver akofa abaya wadi mfie du 9 ene nada ama ne cook baako e de adragum ne na sepe ne ho wie ya wasanso ama ne 2 cedis aka okodam 12 years majo ya rua senior man ni asati zango ni me ntewe ayo papu sasa we mediga Canada o na enipa bi ji se jama sabi padiasa asa di zongo be da me nesu mi yaso ana me nwi sha sa amoni for sem say che ya hisam ahuru say ya no kware amra na du say ampa una waya say wadi say jumadi we ya sha papa ya ono zo bo yiri aha mutu ana wa bo di tuoi akwai da pefe se ono ne edi tuo no atre ne yere ne so and wa bod pay ama ne baketwa ne homwa wa nyina ahu sani power ya atre na madrasa monte ministry of cha ayu e mami aso e mami agaji na so ya minimi wake ya juma ya ko ya Ministry of Killing Affairs mo ama be mo fono medase pass antizengo majo bedofo ya mi adom bra kwa me do wasikapa ho ka fo me yenti anumre yo we ta bamba na wakafa kwada 14 years me aya na Ghana for no me bi wa ma tinwa ti obi keji bona na ya Ghana for ya fi ni pan yan chinu ntu na o so ni pan ya bona te ya chinu tu ya man fina no ya Ghana for ya ichi ya wo se fina o da man me do ti ti ya mo pese Ghana police for no mo yere eno ni asemo no amonde no kwa mfano kwa wa madasi pi bra kwa me majo medafo hello senior udini baby akasefre acha mo dengi na kwa me evidence man na kwa me dance man de ompotem na me yentiwe abacha taxi driver ni fie ne se ba ka ba nko mo fa bi nkan 12 years ni so na ukofa 14 years je bone na kolane bia yo we no man 2 cedis pe kan ho na wasa man 2 cedis nti say yo baba na obidi ye na enke be ni dana den pa obi nso nto aso me se me da se pa na we di free dance man wo se betimi aba 053405019 ana 0593406565 the SNE e wo dance man taxi driver afa abaya wanya finhia do 9 ene na akwada awia ma ne 2 cedis okodam 12 years majo ye mu sraba nana bomoni nana me yenti 30 seconds me paso kazi sraba no ye wicked man pa
Who deal with it? Obi ba wa wo na abosom kon se mu tesisie. If you do nine. Na wo tumi di eduro edigu cook mi gema so na so no me no sorry a. Ko kana sanze. Oye ni pa boni mi papa. When can you see it to mo? When you see it to e see son of papa. You me do oni me tinu. Ne ja no na na baby. Me da se na na bombo. Papa no so born e reach you. Boni na na yere no dia ye. Eno ni asem no. Wo tumi ni oba tena. Eno na wo. So often no pa. Fa ko me na busuafo e. Eno ano no ho asema. Wo na ho mutu e sei. When e see a fan e finish no. Mate. Na na ye da se. Me da se pi nya botre boko. Ma adwo me dofo. Yeah. Wo de ni ba bia wo kasa free. So chef me comfort. Sister Koni kasa free hen. Me Santo. Santo me yenti wanumre mama. Me so kaka me won say yesi wutu ekurafo no. Okrafo no. Eno ano no. No kurase ma ano no. Ene nkwala ya maba. Me so me yo batan. No bi sasa na akola ne parents wa he no timi di ne call hodi ayi ne go mu no. E de na ekoso. What you say? Ija no nkwala no maba no so o mo so ye din. Ati on baby enye ye. Din o. Nka se ne papa ne ye no right. Na so mo fra no so ye ntu omofo. Nkwala no so ene ye yan awofo na ye de ye ma no so no. Ensho mu ye bia na ekon bi na de no e ma ne kodi na ti ko baby o mo ne koye. Ana se ba ne sen e de na ba ye nti eduru sa. Okay. Me da se pa. Wo so adwen teni mo. Wo mo ne fono na wutu okran so fo. Mate. Ya me nshira opi ni won so adwen kire. Me family last quarter ma so ma adwo medofo. Oh, wafa good evening. Good evening mama. Wodi ni ba bia kasa free. Because me di na big girl. Oh, me na Abi me yente wanumre. Me dia papa na o le akwara no. Eno wa sam na me papa no anya ade. Sani ni aketu ana sani ni ba ne se be ne dana. Edin o. Wanya ade akwa wagu mi safa kwa ni ma. Oh, munkafra. Wanya ade akwa. Mate, won se nyame nshira opi. Mate, na Abigail. Majo medofo. Hello. Wo den ni ba bia kasa free. Oh, me yenchi girl baby o fli wa kula se hono ma. Me se papa no wo so mo de ne kwate tudu ya so pa ni. Nya botra aya afra ne ntoma yemfa ne bema. Yemfa da be me kan sini dua. Ba wo de aya radio sinti fra ne ntoma ma me. O so mo de ne bema tu dua so pa. Na ye twane ya to twene. No ano ne se be ye kyene bi no hu oba akora ne kondo. Na bia ne. Wo se wo kasa free hen. Oh, me medicine. Me wa me share kan ba me French ukrum ho no ma ba bia ubodin no. Tem bia me so me nyaw. Oh. Me to wan kasa wo number ankasa. Oh, wo de woni me sore pe oh. Me sore so afre number we a why? Producer be fa. Sisi ya me sore so pe na free. E che dia e be ye kira asem. Me da sipi. Ya de asiye tumi mfa bi fisi ya time no e de anim kan yi pa. Kasebo ne musemufo ne ya Maze me belantwene se mo e de ema yen. DJ Omarion and afenso. Be matentena gamo ehwini ahofe adwa no zigibi e de ekopi mu Facebook and afi YouTube kasebo no winya bi ehwe yem. Emusemufo ne ya Maze me belantwene se mo zigibi echinchima afire ne fruma esa de peso e de mayen. Akenkanfo ye sinkunya besum anumre ne dia meje so ya wofa. Nhyiraba Kwadwo Sammy B twaba wudi shikonkro ni imra ne eye ehunso mponi me ne wo fa se ba Adwoa Agyei Sikapa. Yes aso ama Apakan G8 edi sports atwa so edi asomo ma munyina mu enitia ade hye mum na wotwe de kohwe ho yi na waso anye hye yakramo. Power Sports on DLFM 106.9. DL Power Sports on DLFM 106.9. DL Power Sports on DLFM 106.9. DL Power Sports on DLFM 106.9. Sara Yankupo Peno. The Yankupo actually say Beho and Beho. And Yeda Yankupo as and some mistakes in our players side now.
omutumi equalize ye no inshallah bro ni say me ntumu me ase obehwe na wasiyehye no ma bi baby what the direction of Kimfesi akona here direction me ye na ediko ye ediko wini na ma kofa obi aba na ma high diamond na mitianika kind of you are journalists, some of you don't you are doing like you don't go to school. Direction, man. I'm taking Confessor to a good direction. We thank God. We hasn't lose in our home today. 4 matches, 1 point. Alhamdulillah. You are taking yourself for bad direction, action bad caution. DL Power Sports on DLFM 106.9. Fiadagba wotro melegbadura no vinyo fogboto fio gamado menoye Freestyle Friday Sports ye metwagbono tamere kuno wotro ya la yo madana grona mada amesia makropomoto fio ome radio no trodare deal 106.9 Sports air dimila ye menoye metwagbono anyami ganyobi tuobola bono ko ye Facebook e YouTube gbekene mengabo efian no yo beshe watashie kon woke Freestyle Friday Sports neba menkpabo fai ni ochemoko ni mukwakemoko ni mofiamo ke radio afo DL 106.9. Good evening to our cherished listeners and viewers watching us live across all our social media platforms. Friday evening, we are back on your radio. We are bringing you Freestyle Friday Sports. So please don't hesitate to call a friend to tell a friend that Freestyle Friday Sports is airborne live now on DL 106.9. Ebusi amamenyina we so na enanyumre obuo anrase ni didie kwan so mema adwo ema akwaba mepiem wonkrampumpu ni mantem ene Ghana jatum kasafidie kase ba akopeso DL ohani nsia echiripo enkron fiada enyumre asaso biem ya tenase na wotwemu ni nyina agudie mu nsem a etwitwagu ya na busu ya tenase ye bedimu nkomo na yama okwan no wafre ede wadwenkyere edi abaisanse na otwemu ni nyina agudie mu nsem awodo opi na ena etwaguye enti yebema okwan na otwini nyina nsem etwaguye wa agudie mu no onso wode wadwenkyere edi abanti abusia yasat na se fiti juada besi branda ukuada yawada nefiada nsem etwagu wa agudie mu yebema okwan na onso wode wadwenkyere no edi abana bibia aye kama aye fine enso edi amanti yatenase Freestyle Friday Sports ena ebusia yedi eba sedakase enkoma kwame afumota echire yedi nsam na eba DJ Omarion Facebook and YouTube nso no odien Adwoa tafa DLFM 106.9 obenya bi na wetumi ahwe ewo na bibia aye kama abusia menso ameti akunya kasie mu edi dwumadi ho chiame edi amawadi amegeso no eye ayensu ano de hye Apakan de blazer kenabusia efiti juada besi branda ni wukuada so yawada ni nefiada insempina ena etwagu ewa agudiem edosu pi na ni titiri akese na ewo no na Ghana mampeni His Excellency John Dramani Mama eko aprobo unim se Ghana foto abadema no oguso a odase enti thank you to no de kopiemo ewo Western region no kopiemo ewo Western North region ewo no de kotuja say 6 new regions MPP amanyokuo ni ba be mombe create no sa 6 new regions no oba be si eye stadium ede amobia enti obia benya ni stadium na enwachi no other regions nso a omo ni stadium no obesi bi ede amomo ne ewo nso atete apro pansam no obetumi atoto nyama ne yesiesie no na etumi agina ne nanso ewo na bibia aye kama enti na otwi asamba ko a edi ntintima wan agudie mo Ghana mampene His Excellency
John Dramani Mamodi Tuja says 6 new regions are creating no Obia Babenyani Stadium. Namfe enwe other regions amuni bino obe CBD amamoni atetia pro pansa manonso no yebe ye adwuma na ejina na so na otwe ensam kese ba kwa etumi ebanya gudie no no eho ensam no na enwe nso no na otwe ya na betodwa se uram ewo Jamaica omodanso artiste IFN Vice Cato atro ede abre eye National Sports Authority echirema December ope Accra Sports Stadium na odi ayene concert na ano na nkrofo se na Accra Sports Stadium ne tibie wo mani ade na yesade be concert no na National Sports Authority penipoda no Mr. Yaw Ampofu Ankra yebisa ne sesansam na ye no kra no se an omanya krata edi efi Vice Cato akache achirema omope Accra Sports Stadium no December de aye concert na so far no de Omunsaka letter na stu so de mama no ano mo mfa ma no ne de omunya enka wo hwe yentie Mr. Yawampo Ankra. The facility is not only the pitch, we have other amenities that can be used equitably, but for Vibes Cartel, what I can say is that there has been engagement, there's been contact, and for now that's all I can say. Enti Vice Cartel or see December pra Sports Stadium ede abone concert na otwi sansan we Argentina wa Ghana ma nipa bebra chirechiro ma dwen ede afon se na International Conference Center ni ade wo are no nkoje wo na Accra Sports Stadium na yesi ne tebia na enya papa no na de bia musicians no person mo de concert ehun komo enso ede apono so na otwi bobokuo ba ko a waje ne wontina apa eyetim ayefen Heart of Folk. Esane se omo former technical director ofi Dutch memo ye friend Rennie Heading na Rennie Heading na osi has terminating the contract o manfa kwampa so ena otwero ede koma FIFA se FIFA fuei has kwan o fa so terminating the contract no o manfa kwampa so nti monhwehwe mu na ne yese fata me bia has emfa me ampa ende no FIFA for quarters no say kwan has fa so terminated Rennie Heading contract no enyane kwampa so nti $150,000 has entua emfama Rennie Heading na has ne de ka obekaya ende no omone Abdul Salam Yakubu Salim Adams de nanse na mete so matua wie Francis Ajete de eno so ni amete ni se ne ya wie ya togba afede etua ena afa Rennie Heading de $150,000 eno so ababe twirikiri omukon na kwame opoyado ye kasama for the mahaso focus ampa Rennie Heading enkomo no omunsa ka na emum no omo na eduokron 90 days se omo de betua ska 90 days ne beso no betua se na be ya inde asumdwe ebetumi aba. We received that notification in relation to Rennie, your former technical director. But what I can tell you is that it also says that it is for a 90-day period. So I'm very much positive there. Between now and the 90-day period, that's whatever that the club will have to do and abide by it, so that we'll continue to move forward smoothly. We'll continue to do that. Eti kwame opayado no mo de mon koswa moto gbe kasa why Kapa Salim Adams Francis Ajete Rennie Heading menya sure kra se be so ha wanhwe bi be sa ababiem na saska we nyina nka papai or the yetim ni ye now or the sign players are $150,000. I think say it's over 15 billion cedis and yes ka keto betumi de aye recruitment na de bia togbebe bokasa ankosi da ben. I think say you who do some microphobia accountable ewo House of Folk team ne microphobia nya o madwuma ye say togbe ede ne nan esi fam na ka no ya doso dodo na otwi asemba konso a trending kuma se asante kotko de after Justice Blaine sense no signings na no mo ye na ende no obenya Lord Hilary Adabo omonde no aba enti Lord Hilary Adabo from Samates wababedu 3 years enwachi nso no Philip Amo midfielder from Nhyiraba 3 years omonde no aba Shaibu Abubakar from Kara United ono nso oye right back 3 years omonde no aba and the latest one Inusa Musa from Oko United also 3 years so far
I think say kotoko ye twam 10 players no ma sign o enti kotoko nso sign na omo sign na eye den so definitely bi ebe konti kotoko na otwen omo ye unveiling of players na anu achi na otwen Kaizer Chief for ebe piem o Ghana ma kotoko ene omo kopie mo KNUST basic school to me koye next generation no omo ko inspire na afen so Toyota Kappa ebe ba so South Africa no eno nso omo kodi nwudwuma ehun ensem no ntina otwen kotoko unveiling ena omo ye ena Kaizer Chief enso baya omo ne omo kopie mo KNUST basic school ye de won some ma Black Queens na otwen ena omo che Tanzania bom e kapole pole na omo timu ba ko me no kase quarter final no women's AFCON no aye set Black Queens ene Algeria ochina ena ombebo sa game no nti ochina Black Queens ene Algeria bebo Black Satellite enso no wafu zombie under 20 championship na guso ekoso pram omochi beni na otwimbo omeka ko pi o mentumante entime na oka say semi final Black Satellite yakopie mo ye ne oman ya friend Ivory Coast ene ye de bebo ani a ehun sam na otwin we ni nsempi na ene etumi trendy Ghana ha ye bie lines na to betuma frɛ na onso de wadwen kire etumi di aba na otwin agudie mu nsam aye de ba na nia oti bia o pese o kire wadwen de fa no obetumi a kire wadwen yamfa sida kese emfa ma Lumba nsupa yensu a abadwama nsu emuti emu de kama Food and Drugs Authority aye nhwehwema atum sende wo ba Ghana na opensu de na gina ne nanso pese obi anoma eno ani Lumba nsupa ebusi e won bottle ne e won sachet enti ne opebia ubenya enti efiefie mononom ena afenso hostels ne ade Lumba nsupa no ena monom adwuma mu munsu a mo beto anom na no a enye Lumba nsupa mo amutonton Lumba nsupa no mo benya sika enti unton bia kope bi na ton na bibia enye kama emfa emao eno achi nkola ne ko school a Lumba nsupa ne won bottle mo mfa hye mo bag mu na omo mfa nko no mo noma ebe bie sabe omo adwim no mo suade a omo atumi ehun na bibia aye kama dwumadie bia odibia no fasom wa hoho ewo dwumadie na sena bibia enye kama Lumba nsupa ne de yesi yedi hu adanse a ade beche no ana obi anom enti wonso kope bi nanom na bibia anya kama ope bia to DLFM ya kache ewo nkran Agbogbo Junction ya ne Wisconsin International University na edi mpunimpu ewo eye nkran Agbogbo Junction ha enti wo de braha obenya bi ana ba bia obi ano oda wo de 0555 0 no abo 5 miensa 27 47 57 0555 47 ana 0555 274757 ana 0577 475343 Lumba nsupa ekitaimu na Freestyle Friday Sports na otwin sema etwegu wa gudie mu no yesi akire de ama na wonso wa kire wa dwen ma bie lines na ntibra na mintio ewa ahomane so 0534 050199 ana 0593406565 ebreka kreyake yamfamfa course no na yen sorry so na nyame adom ochna yambra 9 to 12 na ne yake chibia no yamfa embeto so emfa emamo 0534 050199 ana 0593406565 has wonsensem ene insembia opese okan wansem no oba obetumi ede wadwen ede abana bibia aye kama enso so wonti ma activity lines no oba metumi afa na bibia aye kama enso 0534 050199 and 0593 406565 oba metumi afa na bibia aye kama okwa ama no ne nso a insembebere na na ehuru wa nche bia metumi afa chire kakra dia ma pacha odi ni bebia kasafi Mpacha lowa radio set na ma mesrewa. Mpacha okasafrin. Mekasafrin kaswa. Okay, mpacha entio. Ya da masi meji ma amo ye de amagana. Na me kwa ma asem me bisa na ya Man U. Sisi ya Man U team ya de. Praise Ben sisi amasa so tonaba. Okay, mate me de won samba ma why? Pacha ya mate ya. Mensumeda sese utumi ebaye ewo still na oba metumi afa na onso de wodie edi aba 0534050199 and 0593
406565 oba na ode etumi aba na bibia enso aye kama ewo honom na bibia ejina ne nanso na oka Man U asem yedia Man U omni bobo kwa ye friend Brentford Arichi agreement Cameroonian forward aye friend Brian Mbuomo no bobo kwa ye friend Man U fa no ede no efi Brentford no aba besi akan ede amabobo kwa ye friend Man U nti so far no Man U after almost signing Matthias Cunha no in the almost Fabrant ye friend Brian Mbuomo ede no efi bobo kwa ye friend no Brentford na sika Man U tuano omutua 65 million pounds upfront na 6 million pounds so no etumi aye add-ons eno Brian Mbuomo only the next player boboku a ye friend Man U ekwakofa naba na wetumi abesi akan edi amoma ye di ewonsem edi amon mpacho odi ni baby akasafi. Hello yes sir mpacho odi ni baby akasafi. Kasafi Ashaman. Pachodi. Oh, Chelsea ma manage no na ka te fo ma mi biare wo. Oh, hasi. Impeni fo ron tutu nyame ye na bibia e go smile this is me da was. Chama yansu yeda se hasi ne de. Agyei nyame bam. Kankwa eno mobo togbe afede. Enso ewo nti se na meka no. Uruem bobo kwa friend Arsenal kachia. Arsenal so completed the signing of Abrantia yefen Noni Madueke. Na English winger we were moved from Bobokwa yefen Chelsea obesina kan. Ede aba Bobokwa yefen Arsenal. Na Arsenal for no omutia 52 million pounds and ede sign Abrantia yefen Noni Madueke from Bobokwa yefen no Chelsea obabesia kan. Ede ama Bobokwa yefen Arsenal. Na sese no Arsenal and Chelsea for no Oma dane eho omo damp site. Se player bia wo mu team no no mo mpena. No me pushing the amas na for nas na kwakofa no. Se obeka ya started with David Luiz of late. Player bia Chelsea mpeni bia Arsenal for kofa no. Enti omudi kan David Luiz eno mo kofa no. From David Luiz no mo kofa William. From William no eno mo kofa Jorginho. From Jorginho no ena kai have a Chelsea for no yo madwe to mo mpeno no. And Arsenal for no kofa Nancy akra Raheem Sterling na Chelsea for pamono no and Arsenal kofa no Kepa Arrizabalaga goalkeeper na omo mpeno no and Arsenal sa kofa no and Noni Madueke ni Chelsea for say was onya de and Arsenal for no asa kofa ntiminim say Arsenal no adane Chelsea for mo damping site dia player bi omo mpeni bia normal frame Mikel Arteta say oni Arsenal for no mo me fan nkonti latest one player Chelsea for mpena Arsenal kwa kofa no Noni Madueke na kwanya Chelsea etuma faso adada Arsenal ato Noni Madueke 52 million pounds edi amas na pa madwene wa mentiase player we na Chelsea fu etumi agi 52 million pounds edi efi Arsenal o ni oye negotiation no ese Todd Bowley ebo hye no he wetuma twa Noni Madueke 52 edi a Arsenal ni ase wow ni oye negotiation wa ya de papa me bona baso enso ewonti Noni Madueke ene ogosi akai ede ama boboku a yefen Arsenal yede wonsam de ama Jesse number 20 eno okwakwahye na uwo 52 million pounds onfa nkofa eberechi eze emfa fi Crystal Palace na watuma tam ede akofa Noni Madueke Arsenal pa de kapo de mbachi bia beche o asemnie eberechi eze wo na 52 million pounds ekofa Noni Madueke na oye serious obeji kuruwa Arsenal enti eno Arsenal de enso no Kawaka Peters English right back no Southampton me no ka say de ordinary chim West Ham United akache na Kawaka Peters etumi akosi na kan amaboboku a ye frɛ no West Ham United 3 years contract until June 2028 enso wa ye de ewonsem de asomo na Snoop Dogg American rapper or say watu nyuma che baby edu na so ye investment enti Snoop Dogg ende wakwakoto shares ewo Swansea City mu na English Championship side Swansea City na Snoop Dogg akwakoto shares ewo mu enti ndey Swansea City English Championship side
one of owners no ababaye Snoop Dogg American rapper ya yede ne wonsam edi amount Jude Bellingham English midfield about Real Madrid na Abrante no we pra na beti wakoye shoulder surgery na aye successful obetna fie na wotwedu ekosini dumienu so 10 to 12 weeks na Jude Bellingham ebetna fie after so wakoye shoulder surgery and so ye wish no speedy recovery. Ademola Lookman oyala tani of Nigeria, the reigning African best player. Na obone board ma Atlanta Bergamo. Wasi Atlanta no wabo wache omo obium ope team foforo. Na me no ka se the Atletico Madrid any Inter Milan na di bo mu no obi ase omo penemu no. Ademola Lookman hwe ya no Diego Simeone one ni Atletico Madrid no omo pe defensive football into okoho a wan hwe anyama mfa into osi okọ Inter Milan na wakobo edi amount Ademola Lookman aka yes actually Inter Milan say ho and obebo ni o ma agree personal terms ni ametene say 5 years contract and obesane edi amaboboku a ye fen Inter Milan na Atlanta for ne so mbeji 40 million euros na no na Inter Milan say abo no wo monte so ento omu di hu abobo di hu abaabae se bibia tutu di dia na otwi nko na wie no na Ademola Lookman ekobo edi ama Inter Milan yede wonsam edi ama abusuan yam fancy na yanko na nyame adom chena nopa ebo no nkron 9 am ekosi dumienu 12 yebeba na DL Power Sport Show don hwere miensa mu a yatumi edi ababesomo aseda kese enkoma kwa me afumo taikire yede nsam no ebaye DJ Omarion enso edi yanko Facebook and YouTube ema munya dwumedie ni bi enso ehwe wo ma bibia eye kama enso so ewo zigina design Apakan nyame na do me ho ye na watifo mo ho ye de